Yaa Asantewaa yɛ ɔbaa kokodurufo a odi wɔ ko anim ɛbra yɛkye Kwakudua the third anaasɛ Prempeh the first. The year 1888 no ne ntɔkwa kɛseɛ asi ɛwɔ Asante ahenie mu. Efisɛ Nana Kwakudua the first ɛbra obedi akonwa sɛ Asante hene no ɛna daduanan pɛ ɛna owuiɛ mekyerɛ 40 days. Ni wo n'akyi no Kofi Kakari ne bedi adeɛ nanso wɔn tu n'adeɛ so. Kofi Kakari brɛ so ɛna wɔn ko nsagaranti wɔ no. Ɛyɛ ntɔkwa kɛseɛ a abrɔfo no ɛne Asanteman ɛkoyɛ. Kofi Kakari edi ne man anim ɛbɔ wɔn ho mɔdibia nanso ntɔkwa no wie akyire no na mmrɔfo no ɛdi Asanteman so nkunim. Kunimdia abrɔfo no edi Asanteman so nti na ɔmutu nadeɛ so. Nemom ntɔkwa no akyire no ɛna mahemfo ne adehyia ɛwu wɔ ntɔkwa nim ɛne saa brɛ no ɛkɔm ɛne ahokyerɛ a ɛba Asantefoɔ no so nti no. Ɔyɛ n'adwen sɛ ɔntumi nhwɛ ne manfoɔ ɛma ɛkɔm ne ahokyerɛ ɛma wɔn so. Asanteman mu nso no sɛ dehyia bi awu a yɛde sika na esie no mekyerɛ gold ɛne nneɛma a ɛka ho. Ɛno nti ɛbaa ne saa no baabi a yɛsie adehyia na yɛde sika ɛne nhwɛ nipa esie wɔn no. Ɔyɛ n'adwen sɛ ɔbɛkɔ akotutu efunu no ayiyi sika ene nhwenipa na yedi asiesie adehye no enye no nko a osa de biaye ho ema ahiafo ene nkrofo na omo ho kire omo se omo nsisi omo dan ne omo ntenem ebra oye saa de no adehye na ewa Asanteman mu no ampene so eno nti omo tu na de so ebra omo tu na de so no omo de mensa bonsu ne bedi ade omo ma ne di mensa bonsu efrise mensa bonsu anu odi kan no ne bre so ena omo ku Charles Makati eno nti omo nya gidi woni mu se obeye se mensa bonsu ane bre so omo tumi di Charles Makati sunkunim etwa ne tibre Asanteman nanso abakosem kyerɛ yɛn sɛ mensa bonsu enipa ne n'anigye ma asɛm ho sene sɛ obedi akoanim o enipa abakosem ne bi kyerɛ yɛn sɛ ɔno ne wahena ɔbɛwu bebre ɛwɔ akonwa no so no wɔ mabɛbro bɛyɛ sɛ 100 ɛnam saa de ne nti ɔmotu nadeɛ so efrisɛ saa brɛ no na Asanteman ɛwɔ akoa no mekyerɛ constant wars ɛno nti na ɔmopɛ ɔhena obedi akoanim ne mmom ɛnyɛ de ɔbɛyɛ ma asɛm ɛnam sɛ na ɔmopɛ ɔhena obedi ɔmanim ɛwɔ akomu nti no omo kase ne nka omo nsanfa Kofi Kakari mra efrisɛ ɔyɛ ɔhena ɔboaye edi Asanteman nim ebra na sagranti wɔ no ɛkɔso no nanso adehye ni bi ampene so saa efrisɛ na eduru kwasi kusi so ɛbɛka na miensa mekyerɛ 3 days ama yɛde kwasi kusi edi adeɛ no ɛna owuye ɛno nti omo kɔfa adehye ya otweneboa na sɛ ɔna emedi adeɛ nanso ɔhema na ɔte so saa brɛ no ampene so saa efrisɛ na ɔpɛ sɛ ɔde ne ba ne di adeɛ ɔhema ne din de yɛ kya Prempeh the first maame ɛno nti ɔde Kwakudua the third ebedi adeɛ mekyerɛ Prempeh the first ebra yɛkya ɛde Prempeh the first edi adeɛ no ɛma ntɔkwasi wɔ Asanteman mu ɛma Asanteman mu bekyɛ mienu efrisɛ ya otweneboa na Nana ahenie no aduru ne so nanso yɛkya ɛde Prempeh the first ene ebedi adeɛ ansa na Prempeh the first ebedi adeɛ no na ahemfo bɛyɛ sɛ ɛnan edi kan wu mysteriously efrisɛ na ahemfo no bi te sɛ Kofi Kakari awu mensa bonsu nso awu ɛne de ka ho ɛma ne bɛka ya otweneboa na ɛne Prempeh the first nko a ɛno nti ɛma Asanteman mu bekyɛ mienu wɔna odi ya otweneboa na echi ɛne wɔna odi Prempeh the first nso echi entɔkwa no ɛto aso akɔpem 1888 ansa na etuotwa ɛno nti Prempeh the first ebenya na somdua na odi di Asanteman so ebra sagranti wɔ ne etwa mu no ɔmo sign ne Formina Treaty sankrata na ɔmo sign ne na de ewom ne sɛ Asanteman ɛbɛma Britain abrɔfo no asomdue ne titiro ne sɛ ɔmo betua 50,000 ounces of gold ɛnam tɔkwa na Asantefo ɛne British for no ɛkoyɛ no ebi ɔmo asrafo mekyerɛ soldiers ana ɔmo bɔ River Pra ho ban no nso no ɔmo bɛma ɔmo asomdue a ɔmo betumi afa hɔ saa brɛ nim nyina na Asantefo no edi Elmina Asin Denkyira Achem ɛne Adanse so na ɔmo wɔ ɔmo asrafo bibre ɛwɔ saa nkuro no so a ɔmo na ɛwɛ nkuro no ɛno nti na ɔmo pɛ sɛ Asantefo no egyae saa nkuro wei ni nyinaa ɛhyɛ wɔn nsa saa mra wei nyinaa ɛyɛ mra na ɛde ma Prempeh the first sɛ obedi so saa brɛ no Governor Maxwell ɛna na ɛyɛ British for no ensi anamu ɛwɔ Ghana ha ɔhyɛ Prempeh the first sɛ onni saa nneɛma wei nyinaa so ebi nso 50,000 ounces of gold no nso na ohia anyɛ saa obetu nadeɛ so ɛno na ɛhyɛ Prempeh the first abufuo ama wɔ ani saa nneɛma no nyinaa so efisɛ wɔ Asante amammerɛ mu no ɛgye sɛ adehye nko a ɛna esi hene na otu hene ɛno nti ɛma wɔ ani saa mmara no nyinaa so Asante amammerɛ baako no nso ne sɛ ɔgye di sɛ obi wu a ɔkɔ ne nananom hɔ anaasɛ okokuro foforo so ɛno nti sɛ ɔhene bi wu a na
omukum nipa ma okoja ohne ne kwan mechire human sacrifice saa nneɛma ne nyinaa na ɛwɔ hɔ ɛno nti Governor Maxwell ɛhyɛ Prempeh the First saa amamre ne nyinaa no ɔmo ntwam ɛno na Prempeh the First ante ase efiri sɛ na ɔgye tum sɛ Governor Maxwell enim Asante amamre ɛno nti ɔsoma nkrɔfo fra Asante mu ɛkɔ UK abrochiman mu sɛ ɔnkɔ kyerɛkyerɛ saa amamre weenum nyinaa ɛnkyerɛ Queen Victoria saa brɛ no na ɔna yɛ ɔhema ɛwɔ UK abrochiman ɛbra Governor Maxwell edimande saa nneɛma wee nyinaa Prempeh the First ɛni so no ɔka kyerɛ ne sɛ 50,000 ounces of gold no oni kan emre ne mu 860 ɛkyire na ɔde de aka no abɛsɔ so nanso Prempeh the First ɛntie no ɛno nti ɛma Governor Maxwell ebufuye ɛno nti ɔkɔ organizing troops bɛyɛ 50,000 efiri other African countries ne bi te sɛ Gambia na ɔde Nigeria ɛne de ɛka ho so ɔmo de ba Prempeh the First ɛne asantefoɔ ne so saa brenum no nkrɔfoɔ na Prempeh the First ɛsoma ɔmo ɛwɔ Queen Victoria nkyɛn no ɔmo ankɔto no ɛno nti na ɔmo akɔ a ɔmo ba ɔmo beduru ɛponano no ɔmo hu troops no ɛne ade a Governor Maxwell ɛpɛ sɛ wɔyɛ ɛno nti ɛntɛm so no ɔmo twerɛ letter kɔma Prempeh the First sɛ troops na Governor Maxwell ɛde ba no asantefoɔ no entumi nyina no ɛfiri sɛ ɔmo dɔɔso kyɛn ɔmo bebree sɛ wukyɛ mu ɛnan kora na ɔmo dɔɔso kyɛn asantefoɔ no ɛno nti asɛm bia Governor Maxwell aka no onni so already na Sagranti war no ɛdi kan kum asantefoɔ no asraafoɔ no bebree ɛno nti ɔka sɛ ɔboaboa ɔma no kora na ɔmo nya mɛɛma bɛyɛ 10,000 a ɔde bɛkɔ akɔ fesi 50,000 troops no ɛno nti ɔtwerɛ nwoma kɔma Governor Maxwell sɛ ne demand ne nyinaa no obedi so ɛma Governor Maxwell nso ɛtwerɛ kɔma Prempeh the First sɛ ɔmpɛ sɛ ɔde ne troops ne bɛba hɔ de a ɔnhyia no wɔ River Pra nanso ɛbrɛ so yɛ ɔmo nkɔ no Prempeh the First ankɔ bi otu nkrɔfoɔ ma ɔmo kɔhyia Governor Maxwell ɛma Governor Maxwell ebufuye ɛma ɔde ne troops ne ɛkɔ Kumase yɛmfrɛ ma no ekɔ amitua ɛyɛ din a ɔba na wayɛ ahwɛ yie firi sɛ yɛ din a untumi ɛnkɔbɔ no wɔ manhyia ahemfie ɔyɛ nipa na wɔyɛ de hyɛ wɔ asanteman mu nanso nsɛm a ɛbɛkɔ so asanteman mu nyinaa no ɔna na ɛkɔdi ho atorɔ ɛkyerɛ aborɔfo no ɛno nti ɛnɛ yi anka ɛbɛka sɛ na ɔyɛ sell out sɛ asantefoɔ no ɛbɔ pa a ɛnam sɛ ɔyɛ royal na ɔte mu bi na onim deɛ ɛkɔ biara no ɔno nso soma ne ba ɛma ɔde nsɛm na ɔmaka ne nyinaa ɛkɔma aborɔfo no ɛno nti sɛ ntɔkwa ne besi a baabi asantefoɔ no ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛkɔ akɔsie no ɔde saa location ne nyinaa ɛkɔma aborɔfo no ɛno nti ɔyɛ nipa oyi asanteman ɛmaayɛ yɛwɔ nsɛm bi a yɛtan ka sɛ atuatefoɔ ɛnam saa man wei so na yɛnya saa din no obi a wate atua yɛwɔ nsɛm bi a yɛsa ka ɛne sɛ tuate a na broni ate asekyerɛ ne sɛ tuate a ɛnyɛ dɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ aborɔfo no amaneɛ Kwame tua ne ma amrɔfo no adwene sɛ wɔn betumi awikin asantefoɔ no deɛ a ɛgye sɛ ɔmo kye ɔmo hene no ɛno na ɛbɛma ɔmo atumi awikin asantefoɔ no ɛno nti Governor Maxwell ɛde ne troops ne ɛkɔ Kumase ɛberɛ ɔmo duru ahemfie na ɔmo kɔɔ Prempeh the First wɔ no no nim deɛ besie ɛno nti oyi ne kyɛ ɛto hɔ ɛrɔrɔ ne nan mu mpaboa ɛkɔbu nkotodwe ɛpa Governor Maxwell akyɛw sɛ ɔma ne mmerɛ kakra obetumi de atua saa nneɛma wei ɛfiri sɛ Sagranti wɔ ne kora no ɛnyɛ ne brɛ so ɛne siiɛ ɛyɛ no wɔ fantɔkɔ a wako atwam ahemfo mmienu sɛ mmiɛnsa nso na aba a ɔma ntua saa aka ne nyinaa ɛno nti ɔma ne mmerɛ kakra a ɔde betua nanso Governor Maxwell ɛnam asɛm a Kwame tua aka akyerɛ ne nti no wɔanye akyɛw pa no ɛna wɔnti asɛm na Prempeh the First nso ɛkaeɛ no ɛno nti ɔmo kye ne wie no Kwame tua saa akɔka kyerɛ Governor Maxwell sɛ asantefoɔ no akoma paa ɛne sikadwa no ɛfiri sɛ wokyɛ ɔhene ne nko a ɔmo betumi asɛ si hene foforɔ na mmom sɛ wofa sikadwa no deɛ a ɛne ɔmo ntumi nsi ɔhene foforɔ biara ɛno nti Kwame tua ɛka kyerɛ Governor Maxwell sɛ onim baabi a sikadwa kofi ne hyɛ mekyerɛ the Golden Stool ɛne nkrɔfoɔ a ɔmo bɔ ho ban ɛno nti obetumi akyerɛ Governor Maxwell ɛne ne nkrɔfoɔ no ama ɔmo akɔfa sikadwa no ɛno na ɛma Yaa Asantewaa War no ɛhyɛ ase ɛberɛ a Kwame tua ka kyerɛ Governor Maxwell sɛ obetumi adi asantefoɔ ne so nkonim a ɛgye sɛ ɔkɔgye sikadwa no anaasɛ Golden Stool no saa berenim no na Kwame tua ba no adi kan kɔka kyerɛ Governor Maxwell sɛ onim baabi a Golden Stool no ɛwɔ ɛne nkrɔfoɔ a ɔmo bɔ ho ban ɛno nti ɔsoma ne nsi anamufoɔ baako bi a na yɛfrɛ no Captain Armitage Emma ɔkɔ organize Hausa troops a ɔmosoma ɔmo ɛwɔ Kumase saa berenim no na ɔmo de Golden Stool no akɔsie barikɛse a ɛbɛn ɔfen so
so. Eno nti Captain Armitage eni ni troops ne eko Barikese se omo kwaji Golden Stool no. Ansa na Captain Armitage eni ni troops ne ebeko Barikese no. Saa brenum no na ohima owo ofenso ate sansem ni nyina. Efrise kwa mitua eni ne ba na omote enkro ni bia ewo Barikese honom. Eno nti ebra oduru hwemso no ofenso hima ate ye. Ema entem so no okoboaboa adehye ni bia no edi Golden Stool no ekosie ye. Saa ohima no din eni Nana Afnanewa. Ohima Afnanewa nso ye nipa mejitum se ono nso ewo se onya the same recognition se Yaa Asantewaa. Efrise enye ono a enka Yaa Asantewaa War no ensi. Enye ono nso nete ye ekobo amane emom di sikadwa kofini kosie ya. Enka saa bre no mu die sikadwa no efri asantefo ne nsa. Eno nti oye nipa mejitum se Asanteman Council so betumi aye bibi ahye na nimonyam. Efrise enam ne so ena Golden Stool no omutumi di kosie ya entumi ankodi abrofo ne nsa. Ebra Nana Afnanewa ekobo amane a omudi Golden Stool no ekosie ye no. Ema asantefo no eboaboa omo ho ehia Captain Armitage eni ni troops no. Ebra ombedru Barikese no asantefo ne omo konye edi omo sunkunim. Omo kum omo nyina ema broni ne nko aninya akwanduane ye. We ni ade a offenso hima saa bre no Nana Afnanewa eyema asanteman. Ebra Governor Frederick Hodgson ete sansem no ne bufuye. Eno nti one ne yire eba Kumase. Asantefo eni abrofo ne ntokwa ne ekwa wiye no mekire sagrenti wo no. Saa bre nim no ombesi Kumase Fort. Mechire 1896 to 1900 nim. Eno nti ebra Governor Frederick eni ne yire ba Kumase no eho na omo betena ye. Eno nti oba ye no obehia asantefo no. Enhyiamudie ne no ade to o manim se sese Prempeh the First eni ho. Eno nti no sese obia ensum Kumase biu ena ohene bi nso ensum ohene bi ewo Kumase. Eno nti no adwosu benya omohene, ofensu benya omohene, Kumase benya omohene, Dwaben benya omohene. Eni ahemfo na aka ni nyina. Sese no omunya ohene bi a yebefre ne Asante hene biu. Eno nti sese a obia bedi ne hene ewo ni kroma obi ensum obi. Sabre na omoche Prempeh the First no. No omo de Prempeh the Second abedi ade. Eno nti Governor Frederick na ompese obia besom Prempeh the Second. Anansa ahemfo ni nyina tumi ne bekọ akowie wo menhia. Enhyiamudie no ode to won anim se sesia no ohene bia ensum obia. Obi obedi Asanteman anim ene ono Governor Frederick no. Eno nti sa asemsi wo Kumase a obia anko menhia emfa nkoto Prempeh the Second anim. Onko Kumase Fort na onfa meto Governor Frederick no anim. Enam se ono wontene Kumase honum de bia nintino obeyi nipa obeye ninsi anemu a sa asemsi wo Kumase a obekọ akoka kire no. Saa bre no ne botae a odekọ hopa ene Golden Stool no. Ebio se obetete ahemfo no ntem a obia ensum obi. Eno nti ebra okoye no akonya na omode maano no. Oka kire omo se ebra Prempeh the First eye ohene wo honom no. Na wote sikadwa kofi bi so. Sese ona ebedi omo so se asantefo ohene eno nti omo mfa Golden Stool no ema no. Asante hene bia ni ho nso a watena sikadwa ne so da mekire the Golden Stool. Eno nti megitum se obi twa ne ntro ananse asem no wanti mu nkyeremu yi. Ebra requested for Golden Stool no. Abakosem kire se enhyiamudie no eho ye din for several minutes a no obi ankasa. Efrise wa asantefo nim no omo bibia eni Golden Stool no. Eno nti ema eho ye din for several minutes a obia ankahwe. Ebio nso eka na eda ho a Governor Maxwell ehye om se omuntua mekire 50,000 ounces of gold no. Otete kama ahemfo na omehye mu o saa bre nim nyina. Se afebia no ombetua 15,000 pounds in cash mekire sika. Kopem ebra omudi 50,000 ounces of gold no ebebre womo. Saa bre nim no na ejoso hima Yaa Asantewaa ewo enhyiamudie na sebi. Na obesi ne ba Nana Afrane anamu ewo enhyiamudie nim. Saa bre nim no na niema bi esi Yaa Asantewaa brabomu a enam so ma ne beye okokodurufo. Dedi kan ne se ne ba Nana Afrane ebra omo che Prempeh the First no omo che ne kan ho. Saa bre nim no ode ne ba Nana Afrane bedi ade no na ejosofo no empene so. Eno nti niema mienu ne ba ne trim. So obeku no ho se beya animguase ne so beti. Anase one abrofo ne beko ne ntokwa nim no se omo che na omde ne beko akoka Prempeh the First eni Nana Afrane ne ba ne ho. Eno nti nhyiamu no ekoso ana Governor Frederick ekeka abufusem no. Adwea na Yaa Asantewaa afane se nhyiamudie na chi no one abrofo ne beko. Se ntokwa nim no se owu a animguase ne tu betwa. Wangu nso na se omo che na omde ne beko akoka Prempeh the First eni ne ba ne ho. Eno ne ma Yaa Asantewaa War ne ehya ase efrise okon ahin kon.
We part A, part B beba. Ebra Governor Frederick ene Asantefo ni hia ya ode to wanim se prempe de first ni hobio eno nti ono ne Asantefo ne so hene no ode to wonanim se ohia Golden Stool no eno nti obusa wa mo nhyiamudie na se obi o asembisa wonsem na waka ne nyina mu a Ebra okansa asem ne eho ye dia na obi anka hwe efrise din nim ye no na ye niema mienu na esi ida sa Asantefo ne de Golden Stool ne bema abrofo no anansa omo ne abrofo ne beko nhyiamudie bia ase no so emani ho kwan se omo kasa eno nti Ebra ya Asantewaa hu se obi ankasa no osre kwan se obekasa even though so ye oba oni hu kwan se okasa no osre kwan se obekasa Ebra Governor Frederick Emma ne kwan se wonkasa no odika address Asantefo mema no oka kire won se eye no nwanwa se omegu Asanteman animu ase edien da won so a ema omo ye sononko eno nti omo kai konfa no chebreso ose tutu opokuware ose bonsu ose yawakoto ose kwadwo omo breso no obi ani hono ma obetumi abeche Asante hene efra Asanteman mako nenso se nipa ya abeche mo hina mo ne nanko ma ntutu ma anya ne hwe ama na sa akwa abebio sese wokoya ya obaye no Golden Stool na ya Asantefo akoma sikadwa kofia eka Asantefo bomu no eno no osade ne edin beje efre mu nsem efrise de edikan ya obaye ya obeche mo hine no ma anya ne hwe eno nti sese waba obeje ade a esomboma Asanteman menim se bra obo sikadwa no so no nkambe sore ne nako eni wokuye nyina e wa hano ma obi eni ho obehu baabi a sikadwa ne hya obekọ akọkire no ode to wo manim se so omunye wo madwen so omo beko dia ene ebet na ebo o masene mu no omo mfa mama no na ema no nso mfa omo ntoma na ebo o masene mu no ema mema no efiri so ne ma no aye ready so omo beko agisikadwa no ebra o address mema ni wiye no oko interpreter no so ka kire ni se omusa Governor Frederick se ebra o bekumase no ohun prempe de first ya na Governor Frederick responde ya Asantewaa se ebra o bekumase no omo de prempe de first eko Seychelles eno nti ya Asantewaa ka kire interpreter ne se on ka kire Governor Frederick se ohini bia wo sanhyiamu na se no ewa akonwa odisuo na saa ohini kro no nenim baabi a na akonwa ne hye eno nti se Governor Frederick epe Golden Stool ne dia egiso de prempe de first ebe kumase ema obe kire baabi a odi Golden Stool no esie frise omo tete wonom de obia ni ho a onim baabi a Golden Stool no ewo efrise Golden Stool no prempe de first na na ehwe so ena onim baabi a odi esie ebro kansa asem no Governor Frederick ka kire ni se prempe de first de enye yese obetumi asade na bakumase eno nti Asantewaa ka kire Governor Frederick se enye yese odi prempe de first ebeba kumase dia ene omne ne beko se Governor Frederick ene ne nkrofo no edi nkunima odi sikadwa no ene omufunu nyina ebefiri ho akọ okansa asem ni wie no otintase ogu Governor Frederick so free said that day no ami ni se enye daya a oni abrofo no beko ebra otintase ogu Governor Frederick so no ne yamhye no free se sabrenum no awe besen mekire kola enu nti ema nintaso ne kanata de musemoja ema ne yamhye no ebra ne yamhye no ya Asantewaa asa akọ address ne mema ne se obantaso mpo na ama ne yamhye ne se na mo mema moto wa mo nka hwe ochena sese na samansija anyakunu eya asema ye kan ye defrefra kon mekire declaring war ebra ya Asantewaa kan asasem no emanhyiamudie ne tutwaye ebra o mutiti mu no one ne mrante ne kohyia baabi baako ema o mu che o mu mienu Ebra ya Asantewaa declare war ewo Governor Frederick ene abrofo ne so no ebra o mo hya Asantefo ne se o mu hia Golden Stool no ema Asantefo ne mu chemienu ona odi ya Asantewaa chi ene ne kontokwa no ene wona ntokwa no wanfa won ho anjim ebra Asantefo ne mu chemienu no kumase mrante ne ebedi ya Asantewaa chi efiri already no medical chi kumase hene wofa mekire prempe de first enu nti no muntumi nhwe se o mo besa Lucy Golden Stool no aka o mo wofa ho enu nti o mo bedi ya Asantewaa chi no mo next door ene ofenso enu nti ofenso so foka se omo so beko ama Asanteman efiri se ansa na omo di Golden Stool no ekosie no na offense na Golden Stool no ewo enu nti offense beka ejo so ho se omo bedi ya Asantewaa chi kumase akonwa ani kokofu akonwa nyina nso yepe wa amamre mu no Asante hene bia wofa ani kokofu hene enu nti omo so beka offense ani ejosofo no ho adanse nso beka ho ahafo kroni nyina nso beka ho emankwanta nso beka omo ho mo kabo mu bedi ya Asantewaa chi nenso ne won kroni bi wa Asanteman mu a omo ka sentokwa ne de omomfo omo hunyim anasa omo support ya Asantewaa ekuro di kan na yekuro a se otumfo ni ho anasa Asante hene ni wa omo na ehwe akire mekire second in command mampon omo ka se omomfo omo hunyim enkuro ni bio ene bekwai nkranza brekum bontuku ene nkuro ni bia eka ho se omo de omo ne abrofo no enko ema omo de omo support ekota abrofo na chi de nti omo ye sa ne se anasa omo reasons ya omo kota abrofo na chi ne se na enam ntokwa bebra Asantefo na ko ni titru
ene Sagrenti War no na ama Asantefo no so ate efrese ntokwa nim no omo kunkum Asantefo ni bebree ebi onso nkrofo ntokwasi a omo na di animu no mekire wo leaders no na abrofo na cheche omo nyina enu nti omo ne abrofo no kokko a omo nya experience leader omo bedi o manim efrese omo ano omo di animu ni nyina no abrofo na che wo omo ebi onso omo reason ba ko ne se so omo ne abrofo no ko na so omo di omo so nkunimu a ebe ma abrofo no anya akonya akwohwehwe Golden Stool no ehu ba bia ewo enu nti ade na moma yenso ma abrofo no ne anu omo nya ayonkefa na ayonkefa mu no yaka kire omo se yentumi mfa Golden Stool ni ma omo na emom 50,000 ounces of gold no omo ma omo break kakra na omo mfantua sa nyina so wi anase reasons we ntina omo yi omo hu free ntokwanim empo se hu behia so ombeko tia Yaa Asantewaa ni troops no ama ntokwa no to atwantem ema abrofo ni ba ombeka kire omo se omo ankasa ko tia omo nkrofo ni free na ekoi ombesom omo enu nti obesere won se hwena wamfa Golden Stool no anko ebra Yaa Asantewaa declare won no ewo se ade achi ntokwa no ehye enam se na Asanteman mu achemienu ona odi Yaa Asantewaa chi ene wona oni Yaa Asantewaa chi no wona oni Yaa Asantewaa chi no ekota amrofo na chi even though Yaa Asantewaa ni troops no omusa nenso omu use strategy a sustain omu for long time entokwa no hyase match December na entokwa no kwa wiye mekire 1900 Ebra Asantefo ni mu cheye no ebi kodi abrofo na chi ene bi nsu kodi Yaa Asantewaa chi sana ache omumu miensa emu mienu kodi abrofo na chi emu ba akope ene di Yaa Asantewaa chi enso enam se na omawi ata so se omu be bibi ombetumi bia abosikadwa no ho ban no abakosem kire yense omu ne abrofo ne konse jata ema omu tumi che Governor Frederick ni nabusuafo efrisa sabre no na Governor Frederick ni nabusuafo te Kumase Fort enu nti omu kotwa fort no ho hia ye ekosisi akwan bia na ekọ fort wonom enu nti Governor Frederick ni nabusuafo ani ni troops no na omaka inside sabre no ema na edi Yaa Asantewaa chi se omu ne ni bekọ akon no enam se mema no bi gitu mu se ombedi Yaa Asantewaa chi ni na akọ akon no ama omanko bi na emo omu na na edi nuane ni nsuo bre akofo no mekire fighters nenso Yaa Asantewaa de ona na edi akon nanimu a one ne mrantie no ekokote abrofo no abakosem kire nse ona na ema instructions entokwa nim no na oma checheche omumu abakosem kire nse baabi a Yaa Asantewaa bekobia no na omunya nkunimdie debi Yaa Asantewaa ko nyina hini ekodi ni troops ni bia na ewo honom anim kan abrofo no kokonye saa kuro no nso eben baabi a na kwa mitua wo ema remfi se entokwa ne be hyase nyina no kwa mitua ne ma abrofo na dwense se ombetumi adi Asantefo ni so nkunim a eji se omoje Golden Stool no enu nti ohun se Yaa Asantewaa ne di akon nanim no na waba baabi a oben no oba abrofo na mane se wo hu de wo di akon nanim no mekire Yaa Asantewaa enu nti omo tete Yaa Asantewaa anwumre na na omo ne abrofo na akokon awie na omo ba nyina hini no obedru fi a oye aduane no ene omo beche no eno ne ma ntokwa ni tutwaye ansa na omo tumi achi Yaa Asantewaa no na ni troops no afa Governor Frederick ni nabusuafo no nomum mekire captives enu nti omo share fort ni be se eyi a na omo nya aduane ni nsuo nom enu nti ma Governor Frederick ni troops no eni nabusuafo ni bi ewu ewo fort ni edrumre bi no Governor Frederick ni nabusuafo ni timi dwane free fort ni efrisa sabra no na abrofo na kofa troops efri northern Nigeria se omo ne Asantefo ni meko ebi nso Asantefo na omo di abrofo na chi no omo ni troops na omo free Nigeria ba no ebe kutia Yaa Asantewaa ne nkrofo no enu nti atumi ma Governor Frederick ni nabusuafo no edwane free Kumase Fort wo se ya de anka Asantefo ni nyina atumi ka omo hu bo mu baako a ko omo timi di abrofo ni so nkunim nanso enam nchichemu ni nti no enkunimdie anya Asantefo ne dia sabrenum so na broni bia invent bombu bi anase etuo bia edidi akon enu nti omo de broni kro na o invent saade no mekire kofa ba edin eto saade no so nipa kro ni din eni Perry Martin sabrenum so na etu Asantefo ne de kwa akon eyeti abofre sa ututu ni wi a no yi aboba na frim na saade foforo ahyem ansa na watimi ato nenso Perry Martin tuo ya oyeye die obetum de aboba bebre ahyem enu nti sima ba akope no obetumi atutuo bebre sabrenum no na Asantefo no enim de saade ne ye ayese ne ye kase supersonic anasa hypersonic ya yemu bebre ye ni madekro no enu nti se Russians na anasa Americans ne kasom di eboni na ekra na ye hu hu hwe enu nti sabrenum no saade ni ne si ya na Asantefo ni nim de tuo ne ye enu nti ebra Yaa Asantewaa ni troops ne capture Governor Frederick ni nabusuafo no abrofo ne de saa tuo ni bi baaye ebe kutia Yaa Asantewaa ani ni troops no enu ne ma omo didi Asantefo ni sunkunim ema abra kwa mitu akoka kire abrofo ne se wo hu baabi Yaa Asantewaa wo no omo tumi koche no ebra abrofo ne di Yaa Asantewaa
kunimno. Omo de Perry Martin setuo ne kosisi Kumase Fort nanim. Eno nti about 12 o'clock bia na omato. Omo de woni asantefo ne se omo nim na omo ye omadwen se omo ne omo beku bi wa omo de setuo na abedi omo sunkunim. Eno nti about 12 o'clock bia na omo tutuo no signal warning. Ebesi ne se about 12 o'clock wa asantememu bia na omo ka ne se premu ato. Edin Perry no na ne boye edin a eda na premu. Eno nti 12 o'clock bia ne sa abrafo ni tutuo na omo se premu ato. Eno nti se free ne ko e news na ate se obi ka se premu ato a asechire no no. Emprepi na na nkrofo adwen won se akamfo na atamfo ene dagombafo no. Dagombafo nso atamfo no ewefo no. Ewefo na atamfo ne nzema ene de ka ho. Nenso titibere mu no saa ne ma ni nyina na eni ho. No omo nyina ka omo ho bom se nipa baako. Ni eni ade a ye friend tribalism se de ne yeye. Tribes ni bi cry susu se oye powerful than the others. Mentimi wase bebra eni ewoye ntem no. Yankai se titibere mu no na saa ne ma ni ho. Ni eni asanteni, ni eni nknani, ni eni infantini, ni eni angunani, na ye nitani anasa de ka ho. De ni enim ne se ye nyina ye Ghanafo, enu nti omo de asomdwe mu netenaye. Se nkuro ni bi ho kire wo ma ne nkuro ni bi neboa. Titru asantefo abakosem no other tribes ni bi eboa wo mo ewo mo nkunimdie bebra omo diye. Titru ani dagombafo no. Efrise sa brenim no na enye ize ma asantefo ne se ombetumi akratu. Efrise omo tumi kratu okura na enye daya epo no so ne befa se beduru ana abrofo no emfa ma wo mo. Efrise sa brenim na asantefo no ko ana empene sa abrofo no bedi won so. Enu nti so omo bomodi nyatuo ni bia na omo ko omo nuanom dagombafo no honom. Omo na etumi etuo ni bisa de tie na ama asantefo no. Enu nti titibrem no sa asantefo no tumi bomodi nyatuo ni bia. Omo ko omo nuanom dagombafo no honom ekoye ni bebre e de bekuti abrofo no. Enu nti na asantefo ne dagombafo no de omo nsi omo ho fom kra. Ebi onso na yonkefa kese eda ewefo no ene akamfo ni mu pa. Enu nti ene woko Kumase a omo okro kese a omo de ma omo. Ye frɛ no Angunaga. Sa asante hene tenase bia na ubehu Angunafo hene wo ho. Titru se afahye bi koso ewa asantememu. Sa asante hene efrimu a anasa asante hene bi ewu a eji so omo kobo ewefo ne hene amane. Eni dagombafo na omo Burkina Faso hene ne amane ansa na ometumi aba obi akra amane. Enti ene mentimi wase bebre aba yentem no. Yente ase se titimremu no na enye sa nete. Obi anya obi tamfo ewo kromu ha. Ena obi ani ho nso a we nipa chen obi ewo kromu ha. Ye nyina ye Ghanafo, ye ni asanteni, ye ni angunani, ye ni infantini, ye ni dagomani. De wo nyina ne se ye Ghanafo firi ne ko ye betena se asomdwem. Ebra asantefo no ye wadwe se omo abrofo ni wonso no emantokwa kesiesie ewo 1874 nim mekire de Sagrant War enam se na asantefo no ni ade na onim ntokwa konti no emane ya abrofo no den se obedi wonso nkunim enu nti omokofa troops every other Africa countries ni biti se Nigeria, Sierra Leone eni amani bi eka ho eni asantefo no bekonye entokwa ni wie eno no omedi asantefo no sunkunim enu nti omo de o hyeto asantefo no so mekire de Formina Treaty wasa o hyenim no niema osa asantefo ni disoni di kan se omo betu 50,000 ounces of gold ama abrofo no etu aka omo boy nyina won tokwanim ebi onu se ombema kwan ama abrofo na di won so sabre ni nkro na asantefo ni diso biti se Elmina Asin Dentra Achem eni adanse no omo beje ma abrofo no omo de ohye we nyina to ho ma asantefo no sabre na abrofo ni di ohye ne to asantefo ni so no omo eni so efri kofika karibre so osebo nsubre so eni de ka ho nyina no ni samra no so ebedru prempe the first so no na Governor Maxwell ena ye British governor ewo Gold Coast enu nti ono so hwe se ohye na omde ato asantefo so no ombedi so pepepe nenso omo ye bia nenso asantefo na mpene efrise na omo na omo akompre bebre edi asantefo ni sunkunim nenso ohye bia omde be ma omo bia no na omo ni so enu nti di hye bia na owa asantememu a ye frɛ ne kwametua ono so ka de hye na omo ahemfie no ho bi nenso kodi abrofo na fa eyi asanteman maye efrise ne bre so no na abrofo no eye de opebia ama no sesika afam anasa aduane afam eni ahobambo nyina no na omo de ma no enu nti e ma de ebekoso asantememu bia no na ono ne koka kira abrofo no se ni se na asantefo na susu ansa na asantefo ni bewie omo nsusu ye no na kwa mitu edika akra koka kira abrofo no se ade we na asantefo no se omo beye tiamo enu nti ebre bia asantefo no bebo po bia no enam se kwa mitu aye de hye na onima sema omo aka ne nti no ansa na asantefo ni bewie ka
asa no na abrofo no nim de akoso bia enu nti se ntokwa ne besi a baabi asantefo no aye won adwen se omude omo ho bekọ akosie ni abrofo na kokko no saa bia ye honum nyina no na abrofo no nim dada ema abrofo no timidi asantefo no sunkunim enam kwami 20 enam se na abrofo na ye bia so mbedi asantefo no so nenso omo mpene no ema kwami tu akoka kira abrofo no se so mbetumi edi asantefo no sunkunim na wo hye bia omde beto won so no mbedi so dia eji se omo panyini na oda won ano no omo koche no mekire prempe the first enu nti ema abrofo no beche prempe the first ede ne ko sishes ebra omo che prempe the first no na omo de prempe the second na besi na 9 enu nti ema kwami tu akoka kira abrofo no se so omo che omo aka nifo ne nko a mekire leaders na entumi ma omo ni asantefo ne so na imo omo wo stool bia ye friend Golden Stool mekire sikadwa eno na asantefo ne sunsum nyina wo enu nti se mutumi gi Golden Stool ni efri omo nsem a eno na mo betumi edi asantefo ne sunkunim enye nkunim die nko a na imo omo besom mo eno na ma Yaa Asantewaa War ehye efri se sabrenum no na governor Frederick ena ye British governor ewo Ghana ote nsem na kwami tu aka ye no okokuma se de koto asantefo nanim se efri ne kwe obi ani ho a obesom obi ohini bia ani ho a obehye ohini bi na ase ena ohini bia nso ensom ohini bia bio eno nti free ne kwe no obi anya asantehene ono ne omoso hina sese no ona ya asantehene oka asa asem no ema Yaa Asantewaa declare war ewa abrofo ne so Yaa Asantewaa di asantefo nanim ene abrofo ne kokonye entokwanim no ebra omuduru nyina hini no kwami tu ateye efri se na ben baabi a ote no eno nti okoba abrofo na mane se wo hu baabi a Yaa Asantewaa hye omu leader na odi akon nanim no eno nti ema abrofo ne beche Yaa Asantewaa ewo nyina hini eno na ema Yaa Asantewaa War ni tutwaye sabrenum no na oma cheche kumase ahemfo no bebre na ekosishes omu bi ne prempe the first enam se na omu ye Christopher nti no mekire Christians oma mpena ama kumase ahemfo no amfa omo yirenom anka omo ho ankosishes ohini bia de ne yire baako ene koye enu nti kumase ahemfo no bebra omuja omo yirenom ewo kumase no kwami tu akoche omu nyina ware omo including prempe the first eyire ono nko ani ni port na santememu a oje asantehene yire enu nti na mfitiase mekachira wo se edinwe obo ni kumase a na waye ahweyi titru ni se owo menhia ahemfie efri se obo sa edin na ediye obebre ne bra asantefo no ni titru eni asantehene ebra omo che Yaa Asantewaa omdi ni free Gold Coast ekosishes no omo ro ne hu nyina mekire se omo boni naked omo yes adiewe edema asantefo ne woni efri se ombe hu se asantefo ne ye nipa omo hu efri se sabrenim no ombe hu se uchi asantefo mema ne kura na omo tumi de oba edi wanim kan ekontokwa enu nti omo boni naked abakosam kire yen se ebra omo yes ana aha Yaa Asantewaa adwene ode akokoduro so enante kotena shape na ede ne kosishes ni ansa na omde ne bekono asantefo ma ne nya akokoduro ko ne nchen omo kobusa ne se ye na Yaa Asantewaa na wukoyi odi eja hwani Yaa Asantewaa yi oma no se misumamu frisa asante mema asa mema bia ni ho ombehwa musobio ebra oka asa no ema asantefo mema no nso de akokoduro ko ne nchen kobusa ne se na wukoyi odi eja hwani Yaa Asantewaa hwe won anim busa won se me na mo ne me kasa na ema omo ka se ani ema Yaa Asantewaa ka se onimu omo frisa asantefo mema onimu omo nyina no omawu ewa akoa no frisa sabre na Yaa Asantewaa declare war ewa abrofo ne so no ema asantefo ni mu cheye wona na odi abrofo ne chi ene wona odi Yaa Asantewaa chi wona okodi abrofo ne chi no na omo doso chen wona obedi Yaa Asantewaa chi no enu nti ema ne hu se ono ane nkrofo nso yi ni maaye ema oka kire won se so kwa asante nya mema biu ne ntokwa nyina to betwa ebro okoduru sishes no okoto ne bana na afrane ejoso hene ene prempe the first ene kumase ahemfo no bia na ya che wo mo ebro mo sishes no omo nyina bedane e Christopher e free prempe the first ebepem Yaa Asantewaa so enu nti ne se okomenhia adehye na ewo honum nyina eye Anglican ehya free prempe the first mo so ebra Yaa Asantewaa no osuade enu nti no otimi kenkan etumi kire edrumre bi no abeye kristoni kese a okwa asenka mekire evangelism enam se na nimfi no ewo animu dadenti no October 17th 1921 ena owuye 1924 ena omujai prempe the first eni kumase ahemfo ana omache omu nyina esaba kumase Yaa Asantewaa ye nipa no ofrijo so asanteman de hye Ghana nyina japade ne abibima mu hanum nyina nana o nipa na kokoduru nti no ye remfinida ne di aka asanteman ne di aka Ghana man ne di aka abibiman eni wiase ahodo nyina enu nti se okokumase a obehu Yaa Asantewaa girls okonkana nso a 37 military hospital the famous female ward omudi ne di na atoso efa military barracks de se okwa abibiman ni mu nkro bibra mekira da African countries na ne di wo baabia empo edrumre bi no na kwa menkunuma pese odi ne di neto Accra International Airport ene Kotoka International Airport no nanso bibi nti sabrenum no asantefo
ahemfo no ampene so sɛ Kwame Nkrumah de ne din beto so. Saa de ne yɛ ade a aha asantefo ne paa. Enkene Yaa Asantewaa International Airport. Nanso bibi nti ɔma ampene so. Yɛmfa nkyɛ yɛn nananom asantefo hene no bi. Megidi sɛ no mu nim sunsuanso anka benya wɔ asantefo ne so. Aha na Yaa Asantewaa bakosɛm ne si.